Kɔpɛ mampanin adi. Na afei deɛ yɛsɔre yɛ a, ɔsɛ me ne Alan nenam. Is it that na wonim sɛ ɛbɛyɛ possible sɛ wobɛtumi adi Ghana mampanin? Ghanafoɔ nto aba mmaa na ade wɔakɔbɔ Alan. Yoo, ma menkyea ɔte kɔkɔɔ soɔ ne manhyia mpanimfoɔ na menna yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen ase sɛ ɛɛ ɔbaa wɔ fidie so mmerɛ bi. Ɔbaeɛ no na amanfoɔ nsɛm wɔn kan ne sɛ Yɛwura Alan, wo tiri mu pɔ ne odikedeɛ no yɛ pɛ, nti adɛn na monka mmom? Na saa berɛ no so no, na Ghanafoɔ dodoɔ no ɛka sɛ eh, party nkuma nkuma no ne eh, political organizations no, sɛ sɛ yɛabrɛ NPP ne NDC, sɛ moka mo ho bom a, yɛbɛto aba ama mo. Nti Yɛwura Alan frɛ me no, saa Ghanafoɔ su no baa m'adwene mu. Nti meɛ sɛ no, sɛ sɛi na me kuromfoɔ ka deɛ a, ma me ne me nua panyini nka mmom. Na yɛhwɛ sɛ Ghanafoɔ bɛtie sufrɛ na wɔn de ɔman no aman a. In fact, me ne no kɔka bɔɔ mu no, na yɛwura Musa Kara a ɔyɛ former CPP flag bearer na ɔno nso abɛsan ne, ne portion of the agreement. Na PNC leadership no meka wɔn chairman, vice chairman ne organizer ne n'asefoɔ no nso aba abɛsan. Afei, Green Party ne other political organizations a wɔpɛ sɛ wɔkɔ independent candidate no na wɔn nyinaa bɛsensan nti mekɔ ɛna kyerɛ sɛ nipa yɛka bɔ ma yɛyɛ du 10 different political parties and independent organizations na aka bɔ mu a yɛn nyinaa yɛ sɛ yɛn nua panyin Alan Kwadwo Kyerematen wayɛ bi da, wayɛ nneɛma bebrebe, ɛti sɛ ɛne ne kɔka bom na yɛ saa ɛgye na experience ɛne nneɛma a nimdeɛ a ɔwɔ politics mu ne trade, industry, agriculture ɛne nneɛma ahodoɔ a wayɛ wɔ wiase no, yɛkɔka bom ne yɛso yɛgye bi bɔ yɛn ntoma ano a, Akwasi Ada odi kemmerɛ wɔ hɔ kakra ma me sɛ Onyankopɔn ɔbɔɔ ne wiase no sɛ wɔnye me nkwa mfiri me nsam deɛ a, na me nua na Kwadwo Kyerematen kɔ a na maba. Ɛno nti no me so mede me support ɛkɔ akɔtaa n'akyi. Na Asantefoɔ so obi a ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ no yɛnyɛ no aborɔ. Ɛna mehwɛ nipa ɔmo contest election no nyinara a, obiara ni hɔ a ɔbɛn Alan Kwadwo Kyerematen. Obiara ni hɔ a ɔbɛn Alan Kwadwo Kyerematen. Nipa 15 no, obiara ni hɔ a wɔdeda Alan kotodwe ho koraa. Na you see yɛ kurom ha no, ɔtan, anibrɛ, ahoɔyaa, pɛsɛmenkominya na yɛde sɛ nipa. Me nua, obi koraa tumi ka sɛ Alan a mudi n'akyi no, na ɔwɔ NPP mu, ɛna wantumi antena mu na biribi a ɔsɛ ma resign. Na wokɔ kuom na kuo no nhyehyɛeɛ no, mokɔfa flag bearer a ɔba a ɔmfa kuo no nhyehyɛeɛ nyɛ adwuma na ɔsɛ party no. In who? Meka Akufo-Addo. Ɔsɛ party no na Alan Kwadwo Kyerematen atenatena kankan ne pere ho na nti ɔna kɛtɛ so. Ɔde sɛ ɔtena mu ara wɔ the time watena mu watena mu ara ayɛ nipa a ɔka n'asɛm nipa na appoint no as minister mo ayɛ adwuma. Tiɛ deɛ mɛka no mhm. Alan Kwadwo Kyerematen founding members a wɔn san ma yɛde MP ba a ɔka ho, Akufo Addo nka ho, Bawumia nka ho, eti yɛka nipa a wɔn de party ne baayɛ a wɔn na create party na Alan Kwadwo Kyerematen ɛka ho, but baabi a n sɛ party no yɛ yi sɛ ɔna flag bearer, ɔna yɛ the leader mhm. Na Akufo Addo leadership no wɔde asɛ party no, mpanimfoɔ bebree afiri party no nya Alan Kwadwo Kyerematen nko a, mpanimfoɔ bebree agyae ɔyɛ ne to wɔ wɔyi yɛabo abe asamoa Hopeson Adorye nyɛ wɔn nyinaa mo de wɔn kɔ. Tiɛ deɛ wɔn nso wɔn ayi wɔn adi, obi kɔ ka no korɛ wɔ party no mu a, Akufo Addo si mo mpam no, wapam firi Afoko ɛbɛrɛ ɔpam Afoko ne Kwabena Agyapong na Alan ate ne ho. Yɛnum asasefoɔ mo nka nokorɛ na kurom a mo de mo emotions sɛdeɛ mo si ɛyɛ NPP asem sɛ NPP ni hɔ a Ghana ntumi live, but NPP no a yakɔto aba ama wɔ mu no, NPP abɛsɛe asantefoɔ bebree adwuma because sɛdeɛ na woka asantefoɔ bebree yɛ ɛyɛ business na sɛ wobɛgye dollar 4 cedis na sɛ wode dollar kɔ 16 cedis na ɛkɔ 17 ase ɛkɔdu 30 koraa, yɛnto aba ma wo because woyɛ Akufo Addo, woka obi nka bi no. Ɛnɛ baabi a yɛakɔ bi amanfoɔ ani ate na wo nua asɛm a wɔ ne sɛ asantefoɔ ato aba anua ho na ɔmu ntumi nka aniwuo ne patapaa, ɛna young boys nso akɔgye sika wɔ Bawumia hɔ. Bawumia. Hey, that's a serious statement. Oh, maame ka asɛm so ala nam ne wɔm na mema yɛma studio ha da bia menim ne yɛkɔ so. Akufo Addo obi a odi Alan akyi no, Akufo Addo frɛ no, me ɔfrɛ me, I declined. Ɔfrɛ wɔ sɛ wodi Alan Kyerematen akyi dadaada, ɛdeɛ na ɔde ama wɔ, bɛgye pick up, bɛgye sika na ɔde atɔ boys no. Boys no ba radio so a, ayɛ gya Alan, ɛ Alan koraa wodi n'akyi a wobrɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Alan Kwadwo Kyerematen, ɔguru mu entrepreneurs, ɔguru mu ma daakye nyinaa woyɛ sikani. Ɛna Akufo Addo so eguru mu obi a ɔbɛ wobɛnya instant reward mprempren ya ɛho asɛm na ɔka. My brother tie. Alan Kwadwo Nti deɛ nti na wokɔ Alan hɔ? Alan, ma me ma no ne background kakra, me profile no kakra ansa na makɔ m'anim. Alan ofiri dwo so. Ne maame firi dwo so, ne papa firi Pataase. Ne papa na ɛde cultural center baa the whole Ghana. Wɔstate wɔ Kumasi ɛne zoo. Kumasi zoo na ɛwɔ hɔ no ɛne cultural center Alan papa na ɛde baa ne yɛfrɛ no Mr. Kyerematen ofiri Pataase. Na Kwame Nkrumah time no ohunu sɛ no ɛne so ɔde hu a papa no de aba no ano ɔdene eti ɔn replicate ne nyinaa wɔ the whole Ghana. Eti cultural center National culture National Center for Culture no Alan papa nsa ano adwuma wɔn adeɛ bi ma ada na wɔn de ba deɛ ma wɔn abusua no wɔn ho yɛ hu no no te sɛ odike yɛ start mpaboa adwuma mene first person mede container fira burokyire baeɛ na obiara kora ntumi ntry da yɛ nneɛma a ɛma ada na yɛde ba Alan ɔnyaa 9 years na wɔ Adisadel College. Nipa dodoɔ sɛn ɛna Ghana ha wɔn di 9 years akɔ secondary school? Wɔn ka bi ma mi tie. Alan ewie university before obenya 21 years na wawie university akɔyɛ economics. The whole Ghana, UAC a ɛnɛ ɛyɛ subsidiary of Unilever no, wɔn a appoint Kwadwo Kyerematen as the managing director at the age of 21. The whole Ghana na ɔnyɛ politics da. Record so a meka mu ntie ne yie na obi te hɔ a NPP foɔ wo ne ɔmo ɛ ɛ ɛ party ways a na ɔmo keka nsɛm bɔne fa ho. Akoma FM 87.9 Alan Kumasi. saa bere nyina no wɔyɛ young guy. Owie emu ɔno sa kɔyɛ law ka ho. Nti Alan is an economist and a lawyer. Ɔwɔ law firm wɔ Accra, yɛfrɛ no Law Plus, a nkurɔfoɔ bebree, lawyers bebree wɔ hɔ a wɔn mu yɛ adwuma under him. Ɛwɔ ɛyi ɛɛ yɛfrɛ wɔ sɛn, ɛwɔ Dzorwulu ɛne Nyaho Clinic line no so ɛna saa asɛm a mekɛ ne office na ɛwɔ. Alan Kwadwo Kyerematen 90s na onyama politics mu ɛna ɔno ade krataa kɔma United Nations sɛ abibire mu ha no businessmen na ɛwɔ ha no wɔn mu pagyaa ekodu baabi a na wɔn sa ate ba wɔn akyi, wɔn lack skills ɛne international funding, eti mo ma mi kɔ bie office na mi ntete nkurɔfoɔ mo mɛ wɔn mɛ dan yɛ sikafoɔ. Ɛna wɔn maa ne kwan ɛna wɔn partner no ɛna wɔbɛ bie office a ɛwɔ Ghana, yɛfrɛ no Empretec. Saa Empretec no, wɔn office wɔ south opposite Friend Garden, ɛna oguru mu businessmen across the whole country. Nipa a wɔyɛ direct beneficiary paa, wɔn de ɔma kwan sɛ owó mu nkɔmɔ o yɛ mo didi wɔ fidie so ɛyɛ Kasapreko Alomo Bitters. Wɔyɛ Alan nsa no adwuma. Alan guru mu nipa over 2,000. Owie yɛ no ɛsɔ United Nations ani ɛma wɔn de no kɔ Egypt ɛne Ethiopia ɛkɔ guru mu amanfoɔ wɔ hɔ. Ankyɛ ɛna yɛwura Nelson Mandela ɔwin election wɔ South Africa na ofiri prison baayɛ na ɔwin election no ɛna ohun sɛ bla ayi South African blacks no ɛnam freedom fighting ɛna wɔn fighting na for that party no, the abolishment of apartheid ne nti no, na wɔn nya nkurɔfoɔ a wɔn ani gye business ho asɛ tutu asɛm kwan na ɛyɛ wɔn de and na ɛha Mandela. It was set a seven member committee sɛ wɔn mɛboa no na yɛn yɛn cage the black South Africans no into a decent enterprises sɛ bɛyɛ a wɔn bɛgya tutu asɛm na aka mu wɔn down ama wɔn nso abɔ bra ɛwɔ South Africa. Seven people na ɔfiri mu na Alan ka ho. Alan Kwadwo Kyerematen wɔyɛ part of the success of Mandela administration. Wunim adeɛ a ewiase organization sɛ so paa no ɛnan yɛwɔ United Nations, ɛne ɛwɔ World Bank, ɛne ɛwɔ IMF, ɛne ɛwɔ World Trade Organization. The whole Africa ɛka bɔ mu yi Alan sɛ ɔnkɔnkɔyɛ Director General ma de wiase nyinara ɛyɛ World Trade Organization. Wanya wanwene election no, deɛ ɔwene no bi ti no by only one vote. Wonim woka Y2K? I've read about it. Ɛyi millennium yɛ a yɛfiri 1990 akorɔ so abɛ 2000 na wiase nyinaa suro sɛ ɔhwɛ a systems bɛ crash, eti wiase nyinaa paw nipa 100 best brains Akoma across FM the globe 87.9 so ɔmo kɔn adwene mu na ɔmo ma yɛn transition smoothly into the millennium. Nipa 100 no, the whole Africa nipa ɔmo fa Africa ho yɛ Alan Kwadwo Kyerɛmaten. I see. Afei Alan, ɛberɛ a Kufuor win election no, ɔma Alan kɔyɛ ambassador wɔ America. Ɛhɔ no ɛna ɔne American president no tena ase sɛ, look, Africa yɛ non traditional export no, yɛde ba edwama nso wɔ America, yɛ brɛ, eti mo ma yɛ ɛkwan pa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi de yɛ so yɛ nneɛma ba abɛgyina dollars ne bi akɔ yɛ kurom. Akoma FM Ɛna ɔmu ne 87.9 ne ɛka Kumasi. bom na ɔde agoa ɛba. Ɛsa bere no wasate yɛ socks, African wear ne saa nneɛma no nyinaa, yɛnkyene ne bayerɛ ɛkɔ wawa no nyinaa. Ala ne boa ma a saa adeɛ no ɛbaeɛ a ɛna ɛtumi yɛ saa export no. Wodeɛ no to nkyɛn a, ɔmɔmpanyin dada Kufuor hwɛ a na ɔsɛ dabi aha wɔn no as ambassador no, ɔna boa ma Cosmos ɔyɛ na yɛnyaeɛ no. Cosmos ɔna ɛboa ɛ ɛ ɛ yɛka no sɛn, ɔno ɔmo kasi anim a yɛ first oil a yɛnyaeɛ no na ɔwɔ America. Cosmos yɛ American company. Ɔna boa ma wa ɛba baako ma ɔmo tumi ba ma oil fund na yɛnya na ɛyɛ tuo no. Alan ɔka ho bi ɛna yɛnyaeɛ. Wodeɛ no to nkyɛn a, ɔmapanyin dada Kufuor sɛ dabi, wawie wei no kora wonwie, brɛ fie na nneɛma bebree a ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ma me. Ɛna ɔsɛ yi ne firi America baa Ghana. Ɔmapanyin dada Kufuor special initiatives no, Alan ɔde Ɔna, yeah. Ɛnkyene a yɛn nua wɔ sɛ Kwame Despa nom ɛde kɔ aburokyire ɛkɔ tɔn ne ade nyinaa, ɛyɛ Alan nsa no adwuma. Cassava, abɛ a ɛnɛ yɛdua no wɔ Eastern Region bebrebe ne ade no nyinaa, ɛyɛ Alan ɛna ɛhyɛ mu kena na ne nyinaa ɛyɛ under Ne nyinaa special yɛ, ne nyinaa yɛ under him. Akoma Na yɛ FM ɔtra mampanin 87.9 Akufo Addo so baeɛ, ɔbɛyɛ no meba hɔ. Owie yɛ no, ɔsan ɛka kyerɛ sɛ, Kwadwo, sese deɛ trade ministry no mede ahyɛ wɔn nsa, yɛ mu adwuma. To ɔmampanyin dada Kufuor time no, Alan ɛna maa Ghana dwadie. Wokae a mmaaya ne kɔ Dubai ba na wei a ɔsɛ ma mekɔfa nneɛma meyɛ se ne nyinaa yɛ Alan. The economy was good. Eti na before then na afei aduru sɛ Kufuor bɛkɔ, ɔsɛ nya ne si nan mu, ɛna wɔn kɔɔ congress ɛwɔ ɛyi, wɔn kɔɔ Akoma FM wɔn congress wɔ ɛyi 87.9 Kumasi. Legon. Emu hɔ no, aperepere bi ba ma ɛde deep cracks ɛba NPP mu. Ɛna ɔsɛ dabi, yɛm deɛ me nko ana sɛ me ne Akufo Addo kɔpere na sɛ ɛbɛma NPP asɛe deɛ a, Nana Addo fa ne kɔ. Ɛhɔ ara na Nana Addo ka kyerɛ no sɛ, saa animonyam a wahyɛ me yi, mekɔ na mewie a, wo na mede wo ba. Ɛna Alan te ase. Alan ɛdi mu ara na ɔne mo kɔ na ɔne mo ba. Afei deɛ duru ne so na sɛ ɛwɔ so ɔba a, papa si da gye sɛ ɔde Bawumia na ɛba. Akoma FM Bawumia so 87.9 Kumasi. na ɔte London, ɛna ɔba bɛyɛ adwuma wɔ Bank of Ghana na ɔnyɛ NPP ni. Kwabena Duffuor na ɛde ne baeɛ na ɔnyɛ NPP ni. Wɔyɛ deputy governor, Bank of Ghana. Ɛna Akufo Addo wɔn kɔ primaries no, ɛka wɔde Maame Agyia Aliu Maama na ɛba. Ɛna NPP foɔ mpanimfoɔ sɛ daabi, wɔn ne wɔ relationship bi ama nfa ne ma abufuo. Ɛna Nana Addo sɛ mo ama nfa ne ma deɛ a, ɛna mmea mi kɔfa Bawumia na Bawumia deɛ nti a mede ne ba ne sɛ But over the years, sɛ mampanin aka ho asɛm sɛ ɔgye ne di, wabɛboa no ma Meba so. nneɛma nyinaa kɔ yie, nti 87.9 sɛ obi ne ne ba wɔ office na ohu sɛ ne ba no aboa no a, meba so. There's nothing wrong, I mean, Meba so. pushing him. Meba so. Ɛna NPP mmerɛ mu no, Akufo Addo ba wasɛ ne nyinara ɛkɔ fa so yɛ fo konum adi na nyɛ papa kɔyɛto aba ma obi na wotumi kɔ fɔm. Wo ankasa wokɔ incite people against them. Wabere wɔn 4 year mandate na mekyerɛ Afoko ɛne Kwabena Japan. Tia na Kwabena Japan ɛyɛ me ya sɛ wantumi anya ne mu diem na wɔmfa no asantesɛm ɛnyɛ brane. Wasa akɔdi wei no mu akyi. Wasa ne political career nyinara. Asanteni bia na wɔbɛgye Kwabena Japan. Me party ɔnyɛ party. Listen, there's difference between leadership and party position. Sɛ mampanin Akufo Addo kɔ nti bi a ɔwɔ gyidi wɔ mu sɛ sɛ deɛ woka kura yɛ nokorɛ sɛ mampanin Akufo Addo aba abɛsɛe party no a ɔkɔ nti, I mean, ɔno ɔwɔ sɛ ɔno nso firi party no mu. No, there must be a protest against him. Sɛ yɛ okurom. Wɔwie a ɔkɔ no. It doesn't matter. Wɔ ti mu o, ɔkɔ o. Adeɛ a wuruka deɛ ɔbɛyɛ no wɔ party no mu no, they must pay him in so kwan. Wɔte sɛ ɔbusuafoɔ abɛsɛe party no. Party no mmerɛ nyinaa wɔamfa anyɛ adwuma. Na ɔpam Kwamina Japan ne afɔ kɔnum afiri mu. Owie yɛ nanso hɔ a na wa impose Bawumia sɛ moma no waiver. NPP mmerɛ mu no, wonya 3 years a wo hold position bia. No, but there is opportunity to. Mepa kyɛw, allow me. To because sɛ ɛyɛ dɛn a eh? Party no ma yɛ bi ama nkurɔfoɔ a. Obi a wɔnni mmara so no, yɛntie n'asɛm o. Akufo Addo ɔyɛ lawless, ɔmfa mmara nyɛ adwuma. Eti I wonder why so ɔso ɔyɛ lawyer ni. Me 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 kwadra adwene ho a mente aseɛ. Baabi dɛ megye di sɛ ɔyɛ fake lawyer. Oh, no, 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 mese me mese me na megye di. Ɛno yɛ wo asɛm. Ɛno yɛ asɛm. Ɛno yɛ wo asɛm. Mese me megye di sɛ ɛna kora na manka nkyɛn mmerɛ bi so ɔnkɔfa no baabi a onipa a wɔyɛ lawyer ɔno nkwa ne yɛ indict into the bar wate bi da. A group of lawyers ne yɛde wɔn kɔ masa mo yɛnka nokorɛ nkyerɛ. Ɛno deɛ wo na wo na me na me ame na deɛ wo na wo kasa. Wo na wo ka. Ɛyɛ sɛ dɔn me na me kɛ fɛn ma kɔsi ade odike ɛnyɛ wo sɛ dɔn na wo kasa. Ɛna gya party sɛm yɛ a woka nti wɔn sɛ Alan ɛnyɛ hwee ɛna ɔyɛ ne trade minister. Trade minister na ayi Akufo Addo yɛ Alan no budgetary so ayi ayi ministry budgetary budget a ɔsɛ de ma ɛ ɛ Alan Kyerematen no ebi wa bɛka bɛyɛ sɛ 6 months ama yi ana ɛ ande ana ɛkɔ wɔyɛ nneɛma to kan ma no. Alan Kwadwo Kyerematen na de one district one factory baayɛ. Ɛbaayɛ no na wagye secretariat na firi trade ministry ɛde akɔ presidency akɔ akɔma maame ɔhene Gift Konadu. Mekyerɛ ɔtan a Akufo Addo de tan Alan Kwadwo Kyerematen a wɔtwintwa nanam a yɛyɛ Asanteni de hyeɛ sɛ wowɔ ɛyɛ Akufo Addo tumi gya baabi ka sɛ mema Asanteni bi a medi NPP anim. Na sɛ wokɛn wokɛn nse Alan ate ne ho akɔte ne party. Meba hɔ. Nti me anɔpɛ I wouldn't want us to spend much time ɛwɔ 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 ne ho nanka yɛ yɛn kɔ yɛn mu yɛn hwɛ mu policies no, but there's one thing so a wɔkan yɛ a ɛno nso yɛ very serious. Yes. Sɛ mmeranteɛ no akɔgyegye ɛyi. Na mi ni wɔn na kɔ program. Sika ne kaa. Mese mi ni wɔn na kɔ program. Ɛno no sɛ no yɛn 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 yɛ ni evidence wɔn na wɔkuta wɔ evidence ɛna ɔde ka wɔn asɛm yɛn yɛ ni evidence nti wo no. Ba tie me. O yɛ responsible for wa wasɛm a wɔka. Na na mi suro na wɔn na mi suro ne kurom a mi ni wɔn na kɔ program kaa na wɔn de ba ma mi hunu ɛka kyerɛ mi sɛ adan na wɔ ha a wɔn nkɔ gye wo deɛ. Akufo Addo na akora frɛ mi sɛ mi ma gyi bi mi sɛ mi mpɛ. I know what I'm talking about. Na wɔn na mi suro no. Yɛn kɔ yɛn. Ɔman ni sika na wɔn sɛ no. Ɔman ni sika na wɔn sɛ no. Look. Kwadwo Kyerematen bɛyɛ trade minister no. Ɔna de one district one factory baa. Wɔn gye firi nsɛm kɔmaa Gift Ɔhene Koradu wɔ presidency. Wɔntumi ahwɛ so a wɔanyɛ adwuma no yie no. Ɛ ɛ Pascal na wɔn saa de kɔmaa Kyerematen. Kɔyɛ ne fam deɛ. Ala Kwadwo Kyerematen yɛ trade minister under Akufo Addo no. Ɔno na ka ɛ ɛ ɛde kɔ AU sɛ adeɛ nti na ga Africa yɛn yɛn totɔ yɛn ho nneɛma sɛbia Nigeriafoɔ pɛ nkyene a gye sɛ wɔn kɔ Brazil na ɛkɔ kra nkyene wɔ abere a Ghana tu nkyene. Yɛso yɛpɛ biribi wɔ Nigeria, yɛgya Nigeriafoɔ deɛ no ɛkɔ kuro ɛyɛ aburokyire. Adeɛ nti na yɛdi yɛn ho awu ne yɛnya African ɛfɔ ɛyi capital formation ɛwɔ Africa yɛ sika nyinaa bɛtena ha ɛna wɔn ɛgye tu mu. Ɛno na ɛde Africa Intercontinental Trade Area aba Ghana nnɛ. Wɔn kɔ yɛ kyɛn ate nsa ano adwuma pɛnti no headquarters no fa kɔ okurom wɔn na ade saa adwenkɛseɛ wei aba ɛne sɛ esi ɛyi Nkran a the whole Africa dwadie headquarters aba abɛsi Nkran no. Alan Kwadwo Kyerɛmaten, ɛberɛ a ɔbɛyɛ trade minister under Akufo Addo no, na ɛyi Toyota wɔn yɛ wɔn car no wɔ aburokyia no wɔn de aba na wɔn de abɛsi wɔn showroom abɛtɔn. Nissan ɛyɛ a na ɔde aba na ɔde abɛsi showroom na ɔbɛtɔn. Hyundai, Kia ɛne VW. Alan Kwadwo Kyerɛmaten sɛ dabi. Ɔwɔ sɛ mo assemble cars no bi wɔ ha na Ghanafoɔ so tap into the technology. Ɛnɛ Navara momono a mohu wɔ kurom ha, ɛyɛ ɛɛ Kia momono na mohu wɔ kurom ha, Hyundai momono a mohu wɔ kurom ha, VW no a ne kɛseɛ te sɛ Land Cruiser na mohu no nyinaa yɛ made in Ghana. Alan Kwadwo Kyerematen na ɛde baeɛ. Ɔwɔ hɔ no ansoa o, Alan sɛ mimi firi dwo so, ɛdwo so na mefiri no, mema nneɛma nkɔ rough. Wakɔgye asase 5000 acre ɛwɔ ɛdwo so a ɔba bɛyɛ Kumase industrial city. Yɛba wɔde factories bebrebe na ɛba dwo so. Ɛhɔ na railway line a yayaya Boankra inland port a ɛnyɛ adwuma no. Montie deɛ nti a Boankra nyɛ adwuma ɛne sɛ aborɔfo no ba a wɔn se Boankra yɛde containers no firi aburokyire bɛgu Kumase a yɛsɛ adeɛ tire no akɔ Tema yɛnya nneɛma mfa mfa. Eti sɛ mo amma yɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya nneɛma de akɔ a yɛntumi mfa mma. Eti na Kwadwo akɔgye asase in a private capacity 5000 acres a wakɔgye loan ɛwɔ World Bank $30 million. Korea president asaman $100 million aka ho sɛ ɔmfa nstate that industrial hub no. Ɛbɛfa nipa 1500 1.5 million ansa na train no so a ɛyi inland city no so saa bɛyɛ inland port no so ba bɛyɛ adwuma. My brother Alan ɔnya ɔbɛn Akoma FM 87.9 Kumasi. Yɛba bɛtɔ akuafoɔ mfudeɛ na mekyerɛ farm produce. Me nua Boris B top man Akate Farms, monyɛ ready for Alan. Mo nkokɔ no yɛne yɛde ba bɛyɛ school feeding program. Akwadaa bi abɛdi kosua baako anɔpa from kindergarten to JSS. Odike woyɛ saa na woka me nsɛm o. Yɛkaa sɛ kwadaa biara bɛnya chocolate o, sɛ wɔbɛnom Milo, wɔbɛnya chocolate adi, ayi school feeding nkwadaa yi. Ne nyinaa ma so yɛahyɛ yɛakye bɔhyɛ bi pɛn o. Baabi abada. Acheampong time. Ne no nyɛ Acheampong deɛ na meka. Meba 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 Acheampong time. Ash food court ɛne city food na wɔn totɔ akuafoɔ nnuane bankye bɔɔdeɛ bayerɛ wɔn tɔ de kɔ government buffer yɛn na ne yɛde feed schools. Eti nyɛ ade foforɔ, we are not reinventing the wheel. Ɛyɛ adeɛ a ɛsi da. Nti mma akora bi akosua. Akora bi abɛdi kosua na bɛma poultry farmers no ɛnya ahoɔden de aproduce made in Ghana chicken. Kɛnyɛ bad. Ɛba so a. Kɛnyɛ bad poultry farmers moate moate atadwe moate de ne. Kɛnyɛ bad koraa. Na wɔyɛ sɛ wɔkotu bɔ wɔkotwa abɔɔdeɛ na district na otwaeɛ no kaa aba abɛtɔ ne nyinaa de aba district office Akoma na FM ɛhɔ ne yɛ disbursement ɛkɔ 87.9 schools ne Kumasi. nneɛma ɛwɔ toast enwadoa mako ne nyinaa yɛtɔ ɛde kɔma schools sɛ sɛ government bafa na ɛyɛ no ɛyɛ foreign rice ɛna wɔn de ma schools no. Ɔno but ayi deɛ at the basic deɛ no school feeding ni deɛ ɔmo di local. Tie deɛ mɛka no ɛna bɛ No, but local no deɛ no bi mesi wɔ tie hɔ. Deɛ mɛka no nya aban no ɛna ɛtɔ na ɔde ama yɛn yɛ tɔ. We are buying farm produce, tomatoes odie yi ɛna bɛma akuafoɔ no ready market sɛ ebe ebe live ebe avert post harvest losses ɛne saa nneɛma no nyinaa eti ɛbɛma akua adwuma ayɛ dɛ. Akoma Alankwadwo FM Kyerematen sɛ 87.9 galamsey site ɔmo Kumasi. asɛ ne nyinara nsase na yɛsɛ no, nkwadaa no ɔmo kɔ baade wɔ hɔ a ɛmu ɔmo 200 Ghana a day no, yɛde excavator ne nneɛma yɛbɛkɔ hɔ ne yɛne nkwadaa no nyinaa ka bom atua ɔmo ka sɛdeɛ ɔmo nya no a ɔmo de sɛ nsase no yɛsɛ tua ɔmo the same sika no, ɔmo de areclaim the land. Eti yɛde sumina agyanan ne nneɛma bɛkɔ all these sites akɔ replenish the lost nutrients of the soil no ne yɛdua mmɛ ɛne bamboo nom ama nsase no asɛ ne nyinara yɛasa reclaim na yɛ nsuo a ani asɛe no yɛate ne nyinaa ni. Ɔsɛ wɔde traders Akoma bank ɛɛba FM eti 87.9 wɔba Kumasi. bɛsisi a new market sɛdeɛ Champion sisi bi wɔ Carnation market no, yɛba bɛsisi ne yɛde bank ne kindergarten ɛne clinic nyinaa kom na woyɛ dwadini na wɔ hɔ a ne a register wɔ bank hɔ. Eti sɛ ɛma 500 million sɛ fa yi wɔ adwuma a, every day wobɛkɔ akɔtua 10 cedis anaa 5 cedis depending on the arrangements na wɔde tete ka no. Eti invariably no aba no abɔ odwa tire ɛna ade wɔn fa so no bi na ɛtete ka no nketenkete sɛ 5 years kora na ade bɛtua wie a, aba no bɛma ɔkwan na wɔtete no kakra nkakra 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 na ade awie. Alankwadwo Kyerematen se Yɛba bɛwura ne enterprise Akoma economy. FM Ebi na Champon yɛɛ a 87.9 Kumasi. ɛma Kumasi mpanimfoɔ bebree yɛɛ sikafoɔ no. Yɛka enterprise economy a, yɛfrɛ biribi indigenization. Yɛbɛpeke asikafoɔ a wɔn apagya wɔn ho kakra wɔ all the regions na aba no ama wɔn support. Eti yɛ yɛ move wɔn businesses no from SMEs no into corporate businesses. Ɛno bi na ɔyɛ no wɔ enterprise eh, Empretec no. Eti saa nhyehyɛe no ɛna ɛkɔfa Aboakye matress ɛbaa Ashanti region. Ɛna ɛkɔfa Apiamenka eh, Apino soap ɛbaa Ashanti region. Ɛna ɛkɔfa yɛfrɛ no sɛn eh, handyman a na ɔyɛ paint Akoma Kwasi FM Prempeh ɛna ɛkɔfa ne 87.9 bae. Kumasi. BA Mensah eh, tobacco eh, na ɔyɛ cigarette ɛna ɛkɔfa ba. Ɛkyampɔ gurumu so many millionaires ɛma na Ghana asikafoɔ no dɔɔso hwɛ eh, Tata Brewery Achimota na ɛsia dea ɛkyampɔn na ɛyɛyɛ ayi ɛm dɔm ama papa na ɛkyampɔn ɛbrɛ so na odua mo wɔ sirem ɛyɛ export ɛkɔ Angola saa nneɛma no na yɛde ba ama Ghanafoɔ ho aheha yɛn ama dɔla no a ɛtwe aseɛ no ne kɔn mu ɛyɛ ɛyi Alankodwo Kyerematen se with all this initiative ne first 4 year no, first 4 years na ɔba abɛdi no, dollar ɛbɛ Akoma ɛbɛkɔ FM 5 cedis, 87.9 ɛbɛfiri Kumasi. 17 yɛatwena ase aba 5 cedis. Adwuma no so. Oh, yɛayɛ wie masa, ɛsɛ meyɛ business Adwuma man. kɛseɛ paa. Oh masa, gyagyagyaga. Baabi a dɔla akɔ da yi. Ɛnyɛ dene koraa ɛ multinationals wɔn operate a yɛne wɔn bɛtena ase, yɛnim nhyɛn ne wɔn bɛyɛ a dollar no a ɛfiri akɔ wawa no na wonim sɛ ɛkyampɔn time na yɛyɛ export na 50% of the export proceeds no na ba Bank of Ghana to yɛfrɛ sɛ to stabilize the economy and the depreciation of the cedi. Ɛfiri 1992 ɔma yi saa mmara no afiri hɔ, eti gold a yɛyɛ kɔ aburokyire sika no ma Akoma FM 87.9 oil a Kumasi. yɛnya yɛdeɛ ketewa bi na yɛ wɔn kora de kotua yɛ ka, eti export a yɛyɛ no ɛnfɛ biribi amrɛ yɛn ɛna ama foreign currency no ho ayɛ den no. Yɛba bɛsesa mmara no, afei yɛ minerals a yɛnya no percentage a NPP ne NDC ɛne aborɔfo no ayɛ ka na wɔn brɛ yɛ ketewa bi no na wɔn ankasa agye kɛse akɔgu aburokyire no, yɛba bɛsesa no ama Ghana bɛnya dodoɔ naa, eti yɛbɛnya more foreign currencies a ɛyɛ from the oil extraction ne mineral extraction no. Yɛba bɛnya dodoɔ naa ɛbɛboa ma dollar bebree abɛgu Ghana. Wode ano to nkyɛn a, my Akoma brother, FM 87.9 sɛ wohwɛ Ghana Kumasi. din aho bohu sɛ adeɛ a meyɛka akyi paa yɛ mmamra no a yɛde bu man no, that is the constitution of this country, ama yɛ The nneɛma 1992 constitution no. Nneɛma bebree wɔ mu a hɛ yɛnam ahemfo bebree bɔ yɛaba so sɛ saa adeɛ no ko Akwadwo Kyɛmaten de ba no ɛbɛboa yɛ. Yɛba bɛyɛ constitutional review na tumi ɛboro so a yɛde ma amanyɔfoɔ no, yɛgye de ama Ghanafoɔ na yɛtumi de ahodu amanyɔfoɔ accountable. Accountable. Eti constitutional review no, yɛba bɛ form the Constituent Assembly na Ghana ni bi ade n'adwene aba yɛso deɛ wɔn yɛde aka ho na yɛn nyinaa keka abom akyim. 87.9 Kumasi. Ɔmampanyin a woyɛ labourer, wo so wontua tax, teacher ni a wogye bɛyɛ sɛ ɛyi ɛyi ɛɛ fɛn sɛ president wɔgye bɛyɛ 50,000 sɛsɛn, wontua tax, teacher ni a ɔgye 600 6,000, 5,000. 6,000, 5,000, 4,000, 3,000. Ɔno na ekotua tax na wankasa leadership by example na ɛwɔ hefa? Yɛyɛ firi hɔ ah, papa bi kura se emu meda ase. Oh, but ebi wɔ hɔ a, ebi wɔ hɔ a sɛ yɛka gross a, ebi wɔ hɔ a ɔmo gross duru na ɔpɛnyɛ ne ɔmo atete a atete taxes sɛdeɛ wokan na aba fam. Meba na Ebi wɔ hɔ mo gross. Na sɛ wɔ mampanyin a yɛma privileges, allowances, per diem ɛne nneɛma bebree, travel allowances, yɛsa ma wo wɔ mampanyin no wardrobe, wo ntaade a wohyɛ nyinaa ɛne yɛtɔ ma wɔ, yɛsa ma wɔ accommodation, yɛde sika no ma wɔ ɛsi ntua tax na ɛna na wo leadership na wo example bɛ na ade ba. Nti ne nyinaa ɔsɛ etwa firi hɔ. Ɛ yɛyi ne nyinaa firi hɔ. Ɔmampanyini a ɔkɔyi ministers efiri parliament, yɛtwam. Ɔmampanyini a ɔna appoint auditor general, yɛtwam. Ɔmampanyini a wɔna ɛ ɔade ɔ ɛ fɛn so ɔappoint chief justice na ɔpromote justice, yɛtwam. Ɔmampanyini a ɔna ɛde ɔappoint Electoral Commission, yɛtwam. Ɔmapanyin a ɔna appoint IGP, yɛtwam. Kumasi. Alan Kwadwo Kyerɛmaten wɔyɛ. These are policies a mo de ba. Yɛde ba ɛna yɛba bɛsesa Ghana constitution mu. Ɔma bia leadership ɛna de good economic environment ba. Ɛte sɛ abusua a wɔkɔfa abusuapanyin a wɔyɛ basahyeade. Na yɛn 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 nhyehyɛe no a ɛwɔ constitution no mu no, ɛma president no too much room for discretionaries. Obi a yɛabɔ no paa a yɛn yɛtua ne ka bosome no, ɔno yɛto aba ma no na wabɛ lord ne self over yɛn a yɛn ne yɛtua ne ka no. Ɛnyɛ saa na ɔsɛ yɛ. Afei yɛni leadership structures in our governance um, architecture no. Eti ama leader no eh, obi a bɛto aba ama no no, deɛ ɔpɛ no ɔyɛ. Ɛni kwa sɛ ɛba saa. Eti yɛba abɛsesa ne nyinaa ama Ghanafoɔ anya true leadership a anya asɛ anya true representative in parliament a ɛnyɛ ɛnyɛ partisan. And the current system wei wɔn wɔ parliament ɛyɛ wɔn party adwuma ɛne wɔn ankasa adwuma ɛna wɔn agya the constituents na egu hɔ. Ɛni kwa sɛ ɛba saa. Afei meka asɛm bi deɛ tia 1992 constitution adi awu na ɛma yɛntumi nkɔ anim ne sɛ na yɛwɔ Ghana Airways before 1992 ne yɛwɔ six aircraft yɛte Ghana Airways na Emirates yɛnteeɛ ɛnɛ Ghana Airways and NPP NDC agu ama Emirates ekuta 1500 aircraft na yɛwɔ railway line a ɛkɔ Takoradi ne Accra nom matena mada mpa so from Kumasi akɔ Mmerayem Mɛsɛ region agu and then DCMPP na ɛwɔ 600 factories ɛwɔ kurom ha ne ɛyɛ kaa kɔba ha ne yɛfrɛ no Firestone ne ɛyɛ moto wɔ ha ne yɛfrɛ no Thomas ne ɛyɛ fridge akasanoma ne TV ne ade nyinaa all tetetete ne nyinaa ne ɛyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa NPP ne NDC abɛgu no ne ɛwɔ ship mako mako 15 me first container me ship fura aburokyire baeɛ ship no di ne yɛfrɛ no Kumasi ne nyinaa wɔn agu no Africa ship sɛɛ na Ghana ne yɛbɛn ne yɛfrɛ no eh, shipyard Tema wɔn agu no STC Casbora Citra German made bus a woda nyane Kumasi a na fi ebi a 40 kɔ Accra na 40 bɛ Kumasi na ɛkɔ akɔ Nigeria ɛkɔ Hamle ɛkɔ Burkina ɛkɔ baabia Africa na wɔn agu ne nyinaa ɛnɛ STC nkurɔfoɔ na akɔtotɔ baase ama mu no mu abrande ho STC na wɔn de ɛyɛ adwuma nyɛ government dea ayi. Ɔsɛ government deɛ wɔ mu da so. Mɛ sɛ government baase wɔn enu 19 ɛkyɛn time na government kuta bɛyɛ 500 buses a ɛyɛ adwuma across the whole country ebi kɔ from Accra to Berekum ne nyinaa firi yɛn nsa na ayi afei yɛ kwaeɛ ne yɛ nsuo ɛna wɔn di galamsey asɛ yɛ nsuo ne kwaeɛ ama nɛ saa ɛne bɔne no a ɛkɔ so no nti no ama nipa dodoɔ no anya kidney problems na Akufo Addo wie a ɔbɛka kyerɛ ɔno tu galamsey wie a ɔbɛka kyerɛ sɛ wɔde Akufo Addo ka ho na dɛ Frimpong Boateng report ɔba wɔn kan da no ɔka ho maa ma so mɛtuma mo abo n'anum asɛm ɔka wɔsi yɛ gya galamsey ni akɔdi deɛ na meka sɛ deɛ ɛwɔ ha deɛ ɔka doesn't mean mebo you see two things two things are very important who say I mean radio so ne ɛwɔ ayɛ kasa yi very two things are important sɛ bi a obi ne yɛ ma osusu sɛ deɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ ɛma wohu ne sɛ akwadaa akɔyɛ bɔne yɛsɛ panin a ɔhwɛ ɔhwɛ ma mmɔfra we nanka ne yɛka nankwanfoɔ ɛde ne ka ho yɛbɔ ne di ka ho bi but woka sɛ otu a ɛno yɛ serious statement. Deɛ ti a meka saa ne sɛ ɔno ara ne minister ɛna de report kɔɛ a ɔtwerɛ hyɛ mu sɛ wo Akufo Addo wabusuafoɔ ne wo ministers ɛyɛ galamsey wɔ sɛ I will look at it bɛsi nnɛ wanka ho hwee my brother that doesn't mean so otu na yɛyɛ nkwalaa mepa kyɛw mepa kyɛw ɛsɛ silent mean concern Akufo Addo sika a wayi sɛ ɔde fight galamsey ɛboro 400 million owia no ɔbɛka kyerɛ sɛ mantumi amfight ko no ɔbɛka no Kumase manhyia na woka sɛ ɛto abama wa political power do you know the value of it is allocation of the people resources and money yɛde ɔma no nyinaa ma wo wo na wobɛka kyerɛ sɛ yɛmfa mmra na wobɛtumi ahwɛ yɛ so na yɛ nsuo ne yɛkɔ yɛ nyinaa sɛe a wobɛka kyerɛ sɛ onim hɔ anda yɛtiɛ sɛ na wayɛ afa ho ɛnɛ asogyafoɔ no wɔn kɔ no wɔn na kɔbɔ galamseyfoɔ ho ban ɛnyɛ sɛ wɔn kɔpam galamseyfoɔ anyway masa yɛ lose yɛ nneɛma nyinara under this fourth republican republic a me ne wo kasa yi nkura na Ghana wo yɛ anim kyɛ wɔ mu no dodoɔ no abɛsan yɛn ho wɔn a yɛne wɔn sate abrabɔ ɛyɛ Korea Singapore ne ade wɔn nyinaa abɛsan yɛn ho can we continue this way right eti Bawumia masa wo masa no a wo se ɔno na ɛse ɛwɔ kɔ na wobɛdi n'adeɛ no montie ne yie. Wɔse Asantefoɔ wansɔ mo kɔkɔ mo ti sɛ montom aba ma ɔno Akufo Addo. Ɔbɛka no Otec. Ɛno na ɔka yi fa asɛm. Na sɛ Kwabere yɛ hefa? Na wɔn asa di pɛ sɛ wɔkɔyi Bawumia ama mo Asantefoɔ. Bawumia kɔgyina asɔre mu a wɔse Yesu Kristo awu no ɔbɛsa aba biem. Adeɛ a Kramosom kyiri koraa no no. Ogyina ogyina Nkramodan so ɔse meyɛ Kramoni monto aba ma me. Ofiri hɔ no ɔkɔ bosom so sɛ Nana Tuhyire ma me mɛdi president. Na nipa a ne faith base ɛnyɛ solid. Wobɛtumi agye no adi. Ɛnɛ Bawumia campaign na dɔla ɛkɔ soro. Kumasefo a mudi dwa mo ntie. Bawumia dɔla kɔdu 11 cedis. Ɛna Kennedy Agyapong ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Bawumia amammuo bɔne nti no wabɔ ka 12 million dollars. Kennedy Agyapong kontomponi wei ɛnɛ dɔla kɔdu 17 cedis a wɔsɛ yɛnkɔto ama aba ma Bawumia. Sɛ sɛ Bawumia ɔbɛgye Ghana ɛde akɔ asieɛ anaasɛ ɔba abɛgye Ghana ayɛ deɛ. Right. Odike meda ase na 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 ayi Professor Smart Sarpong se ɔse ɔtie o paa Professor Smart Sarpong. Hey, me nua meda ase. Ɔse na nka ɛbɛyɛ a na nka mo mo independent candidate a wo ka ho bi nka mo draw plan bi 10 year progressive plan bi a mo de mo de yɛ nkakrakrakra take over, but for now nka mo prepare mo ho yie na the base nankasa no mo yɛ hɔ adwuma yie a, then in the next 10 years ka mo betumi awin. Ɔno ɔyɛ Otie o. Ɔyɛ adwuma ma NPP a ɔntena hɔ na oh, mepa tɔ ma me nwie ala nam ne na ɛkɔ program minim no paa minim bɛ. No, this is ne view a ɔhyɛ ɔhyɛ. Ne view no ma me me capture ayɛ akyɛ onim ka kyerɛ ne sɛ sɛ wokɔ sa line ɛkɔto aba ma obi na nipa no ba no ɔbɛsɛe w'adwuma a, saa nipa no sa akɔto aba ma na no asɛe vote. I repeat, Asantefoɔ mu ntie, obi a wokɔto aba ma na wabɛsɛe w'adwuma, sɛ wosa akɔsa line sɛ wokɔto aba ama no a, na wasɛe vote. Eti deɛ yɛka ne sɛ Ghana NPP ne NDC wɔn dominance duopoly no abɛyɛ tirimudɛ. Wɔn adwene wɔn sɛ yɛnni alternative. Alan Kwadwo Kyerematen waba a ɔde alternative ba. Medase. Eti obiara mɛ support. Thank you very much. That is Kwesi Ade leading member for the Alliance Movement for Change.